ade friend no bayi eni ho afi honhom bone se one nam a obi edi ne nya ono nso oni ho saa nchirechire wuti ni se a wan hwe obefa ne tra medamu nyina mase dedi kai enyina nim se kane no na edi atuo ene asekai ena ekosa na saa esakro no ena nanom edimu atintiman ema yakon enunti ena asantiman ewo ho ene yentimi ntwe atuo ene asekai enko ekon bio nanso sede nyame si bo ewiase no emre nyina wo se nipa yakon na ekon be na ene yebekon ekon a yakon ene de ede mpuntio eba enunti ena emra yenyina yewura opemso osetutu a otosuminu ode Abuontemhene ehyemensa no otiomefo se nana akomea sechitu ampam a wonso otosuminu wokono okrono amede hye wonsa no ko na kofa mpuntutuma eba ebrem ema mrantie ne maba maguna o masisem omunya adwumanye afi mpe basabasa bia wo omanum nti wokono hwe na asumdie emra ho sa anamoy emienu nyina na enne yehia so ahai mosha emra ode creation mensana etonsa frɛ minua ya ofri Nigeria baye sa misma nipa enai minu efri US ena ba ko free Ghana ba ko nso efri UK omo nyina me wafase mu ni minua no eko Morocco eko hunu Mr. Yusuf ma hominu nyina age penese wonum beba na omo abeboa yen ama Abuontemhene ene mpotamo atwa ha nyina hia no anya adwumaye enunti enenemu ho mo ha de meka efa adwuma ho de ne nyina no onum adikai aka na asida ena mede be ma obia mede medical de asida ama esom a ye friend no asom nyina medamu nyina amase nemu esom ba ko a ye friend no Ahmadiyya Muslim Mission omo ena etete me na omo ma me ntete bia menim se aboa me papa wa mabrabom omo na kire me se ade friend no bayi eni ho afi honhom bone se one nam a obi edi ne nya ono nso oni ho saa nchirechire wuti ni se a wan hwe obefa na tra nso media mi fi adoso ba ko amedina asasisi no emwa saa nchirechire mi no aboa me no mentimi nka no ha nunti ena ma metu anamon bia mede akokodro ena etuo no fi se ni se bia ni ho a onenam baby esumasi se honhom anabayi a obepa ma chimawe na onum nso na esa ye Ahmadiyya Secondary School ema menya bi koye we America ne se no obi akobi enso me Ahmadiyya de yesro nkoma me if you say school yi mi ramu 1969 ena me free ho 1974 mfi adunum ni a me free sa school no ho enso me teacher o trem ade mpo ye Mrs. Intifro say wetin nka mesra obetimi apajamu na obi anhwe wo ha bomiti o timachi obe bome chidom na sade we kofa no he enam sanso na Mr. Ahmed Yahya ono so ofri saskri mu 1978 nanso ono so nkabo mu ayewo ewo amasinti ono so atutu anamo abase obekire me nkrofo yi adwuma sade we okofa bi ewo he
Inti eye amedia ene na mas no a ewo no nyame nkwa na mededa ono ase maka ne sei no na ekire se ye duru asedam no mini anum a mababa mi chidom na nabaro ene na me mo bomu di anhwa no makoja ba ko bomu no manya man enzo mo na tete mi nche na adubi so kese ene mesime mo bo enso me ko na data so ma so mami nchane na mo afo da adankranya me asa ensan kra mi nchane ti anama nyama omu nyina me da mase enye omu nkwa ehimfo a dudu a omu atwa ahia omu ananka eye omu pepa se omu ba omu antimamba mo hwe otumfuo achiame ene na himfo na na brimpon a omu atwa ye ho ahia yi oga de bebio na menka nyame aseda na mesrede ma ono mo amofri achirichiri ene said yes can matching no say correct na mechi yes ya chinchiri ene benche mechi no maharaja no munyina nyame aseda na medema mo na yeda si mama na eye gaftram ene me anso mi kra me de join gaftram e from pamta and so ase Mr. Yusuf Adisei ena menim se odi kai esore abibidro mu a ema ye nyina ye kodo se ebe abibidro no bi samre yo ntiase ebi a obi anyame mfa ne kransi eno achi obi kan se senye abibidro okoji abibidro nana obiri a ebi anka abibidro no nka agu enso ono so ene gaftram for de omaye ama ene bibidro sare mechi hai me timi aye bibi kakra awo mabrabom ni nyina firi hono ma ya mo nyina ase na me ma me remfi se manka me ka bibidro kra me ka me yire efi se obi anim se Dr. Akosua Duah'S ade ubo abibidro din a na wabone din nti nka bibidro nkwanti nka me bone din nanso nya no nkwa oyire de unya oyire pa ena wonso utimi bo okapa yana se idani papa ene ne mame no nyina se so mama me oba otisa ade aware no na na fe ya se o ono amamba bi ti o mi nti se no se Abuontemhene ade mu nyina munim se me ba ya mama to palace na ye kan se ahimfie afina nyame pa kakra ebepe bi asie enya nsi bi no na nafe ya se hene ono ana mamba bi ti nti me landlord mesre mo nyina mo na nasema me yewe no na afei maka no makitua bi a Abuontemhene apart from nyuma eye manisa de hu se me ye no makakra bi e ba no me beto se toilet ba ko pe public toilet ina we promo a toilet no so mo se mfie mi ni obi ntimi nkoso me de me nim kankra Abuontemhene omo fase eja omanai emo me nim say a very serious issue eno no ya bodwa ya wie meto nsafre Abuontemhene nipa ni nyina menka sempanimfo nkwan ye nyina ye stakeholders na ya pekwaya ebefa so na ye bibisa ama nipa aho atono nanka obi nsi bekasa on community water project ono no emredi nti wanya kwai ankasa nzemsi obi di kai kan ho kakra ya fa no se o mehwe kwaya ebefa so na efi bia e wa Abuontemhene no enam se water and sewage for no insu ni hanenti no ye be bi ama edi insu akọ obia efi eno echi no o ha nanka ye be ma na kan kwa be fa se dia ba na nsi mre nti ya chanaja me ba ya no me ko school mu ha ye school public school a wa ye ba ko pe na no credit me ko ho no na enye kakra me ti me no me fiti asese me ye enso
Bakofo Ensa and Sun Yame and Nikata. They say, yeah, Honorable Minister for Education, I was MP. Umahun Sawa 15 projects, Biasi Ohana, and Atiaka Mukaka. The media you are share was said, Obeto Asama. On also there, Mahunu de Waya or Jachi. And so wait me so I be our hammer. Na Amas Koya making the Samam San Quetri. And I'm so Emma, me and my classmate, I a friend, Honorable Kakari Achamfo, or DC, Ewo, if you just a or ha. And they were Muha, Honorable Sawaha, I don't know Pajamunu show. Honor or mammy, I didn't be or Wayano Nimpasiaso, or Simon Febimra, or DC, our no so ever collaborate no more woman. I said this year, a free crash, a free Nkwada Brim, say Unya, good facilities, Emma Nkwadanoa, now your good teachers, Mount. Eba mpani face na enoma ye onu easy nti ono no wa fiti ase on chrome ama best teachers wo nimpasi aso no onu no de o ko crash any cage aha no so ye be hwe ekwa ye be fa so e ba me ko crash wo no ayre ho mu amwo ha de munim se de hositie teacher no wo ho no onu mum kra na wakope tables kakra e de asi ho a say or they share Quadano. Tables grand or yes, one classroom be our high, Nipa 106 in the room. One in Conyatina so, and say, when I said, there, and Kaya buy I said, there, then said them in Sika and ne young co young Fasika near Chum Eddie and moi economic development, development of our children. And no near the coupon, Sakonana and ne metu and one amoy. You see, the bit my Abuontemhene piano, a bear a Busumi numuni, and a Eura open so. Or share in some summer, a coso, Abuontemhene and Sasehono. Or no anim diemu, or any say. Or the inside air toso, Kakra. Na Onya, what some reno na, or hina or hano. Na ne ho ne aka kakra nti onya na sinamu a na onne no tinase kire no kwai opese ofaso eye edinensase no faso a afi wa pagya ne safri so am obi atima ya djuma ampa me bae no me matu ho anamo ono so wa mame nkranhye se enche mi gidi se bi kra me nhyemre ntoso na mum enche kra obeyi sa aside no afri abontem nsase no so ama wa ukuta nkrata a wode krata pa e wa asase no a wo ye odwuma no emre ekwa da ho ama watimi ayi odwuma na wa onkrata anya nso eno nso ye be hu kwa ye do ba faso nti ye nyina ye nkamom na ye na opem so ase se Samre, she said, or she said, Obeyi, a city and a free as no, and Renaka to Obeya, my Madame Munina Wasi, my yam and penning for my trankona, my busan for my busan penny and Yapa and Cassa, if you say Reno Isa, and then Kruma, and then more, my bed, Dominiana, and Damasi. I mean, far more free. Actually, buying an uncle Druboko. Yes, so you were a hair or more by the Munina was.
Poku One TV.